Mahwɛfoɔ nyinaa akwaaba de ba Attention TV so. Abusuafoɔ, mo ara monim sɛ Attention TV deɛ, wode yɛ a na wode asɛm. Deɛ ɛwɔ sɛ yɛma mo update wɔ ho nyinaa no, yɛbɔ yɛn ho mmɔden ara sɛ yɛbɛma mo update wɔ ho. Na sɛ update ho nsɛnsɛm reba abɛkɔ so a, na abusuafoɔ ɛndeɛ merekaa wo sɛ, Ɛne ɛyɛ n'ano yi ara da yi a ɛtwaa mu yi ɛna yɛn ankasa yɛ sista ɛyɛ Nayas de bɛto mmɔnten so sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ ne kunu a ɔne no wɔ hɔ ɛyɛ Nana Safo a ɔne no wɔ hɔ nom no wɔn gyaeɛ ɛyɛ adeɛ a Nana Safo de ne nam nnuro so ne saa ho nti ɛyɛ yɛn nua bɛ yi ba abɔnten bɛka nsɛm dodoɔ no ara ɛsu yɛ yie pa ara ama Ghanafoɔ dodoɔ no aka sɛ sɛ saa na barima no teɛ deɛ ɛndeɛ wanyɛ adeɛ ɛma barima no nso ba abɔnten bɛto n'anum tuo sɛ Ɔno ne nam a ɔnam hɔ yi ɔntumi mfa ne yere a wagyaa no mfa no nkɔ ɛyɛ aduro so dabiara da because ɔnim ɛyɛ mfasodeɛ a ɛwɔ so paa. Na abusuafoɔ a ɛnam saa nsɛm yi a kyerɛ sɛ barima yi so baa mmɔnten a ɔbɛkaeɛ ɛna ɔsan so kaa sɛ ɛyɛ adeɛ a ɔno no sɛ ɔkɔ aduro so koraa a na ɛyɛ ɔno ara ne pɛ ɛna ɔde kɔ aduro so ɔkɔyɛ ɔno ankasa n'adeɛ bi na ɛnyɛ ɔbaa no ho nti ɛna ɔbɛkɔ aduro so. Na ɛnnɛ a me ne wo kasa yi, yɛn ankasa yɛ sista, yɛ adeɛ nyinaa, ɛyɛ Maame Ngɛngɛ nso de nsɛm no bi aba abɛto mmɔnten so, ɛreblaste ɛyɛ Nana Safo ɛreka kyerɛ no sɛ, Ee Nana Safo, woyɛ barima gyegyetwie paa, pɛ wo baabi tena na wo woka sɛ woreba abɛyɛ saa adeɛ wei nyinaa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛyɛ yɛn ankasa yɛ sista Nayas bɛsan nso aba wo nkyɛn biom anaa ɔmma wo nkyɛn biom. Na Nayas te wo nkyɛn, berɛ a ɔbrɛɛ yɛn no bi nie. Barima a ɔdi nnuro ho agorɔ deɛ, saa barima wei, yɛmfa no mmɔ bra. Na berɛ a nsɛm no bɛto mmɔnten so, sei na emu nkyerɛmu teɛ. Me deɛ barima deɛ wo ne wɔbaa te so ɔbaa nyɛ so ɔbaa te sɛn ma ne nkɔ barima deɛ sɛ wɔbaa te try sɛ ɔbɛ have ne peace wo se wɔnyɛ ɔte this ɔyɛ this ɔyɛ dɛn ɔyɛ tuutuu ni no ɔnkɔ no ɔnkɔ toa ne tuutuu ni na adwama so a wo saa tete media yi so Kyɛ sɛ wopɛ sɛ woyɛ gay yaa adeɛ kye bi a wode biribi foforɔ ɔfa ne ho wode biribi kye sɛ woahu sɛ wayɛ tokotoko nɔme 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 wayɛ fɛfɛɛfɛ na wofu sɛ wobɔ ne kofie kɔwu ahu wei deɛ woabɔ ne kofie ama no akɔ akɔnya nka wanya contract wanya adwuma ɛyɛ ɔnsa wo da a wontimi nna tumi mɛgyae ɛmma mɛka na yɛ ase asɛm o papa yi Ah, me se, yɛte wo ho nsɛm o, nkurɔfoɔ nsɛm a ɛfiri Germany abɔnten so ɛfa wo ho, obi a wo so woyɛ ɔhene, ntoma akɛseɛ tumfoɔ ntoma da deɛ atwam ne akɛseɛ ahemfo kyakyaw akɛseɛ nyinaa, na n'asafo si yɛ nyan ma ne nhyɛ. Sɛnea ɔtutu ntoma gu so no, ayɛ a na emu bi anim sɛ w'ani ate saa saa woyɛ kuraseni paa. Wo audio no a abɛtɔ abɔntene ne nkwaseasɛm a maame ɛyɛ fɛn sɛn wo nua baa no ɛkekaeɛ a wo so san ɛkekakeka no. Sɛnea ayɛ a wosi hyɛ kyaakyaw esi tu ntoma gu soɔ ɛdendan kyɛnkyɛn hene woba a ɔtutu taatae no ne anim sɛ w'ani ate paa wowɔ kuraseni meka kyerɛ wo. Me deɛ menyɛ agya wɔ ha o menya wo saa menyɛ agya me menya wo ha menyɛ agya meka no kora kyerɛ wo nti sɛ wobɛgya gyimi no a Germany hɔ ɛmaa no bi wɔ hɔ wofiri tire German nyɛ nɛ wotena German abɔnten so nyɛ nɛ wotumi nka nkyerɛ me sɛ Hanoni kɛ eh, Mesberger hwan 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 Frankfurt ɛmɛn no nyinaa sa na nasafo na wodwa mɛdwa wo no wɔn Sɛdeɛ mɛsi adwa wo no. Sɛdeɛ mɛsi adwa wo no. Wo deɛ montie o, montie, montie adeɛ no nyinaa. Ɛyɛ a wobrɛ. Ɛna wɔbrɛ nso ma nnipa kɔdi baabi a sɛbe wontumi nyɛ deɛ wopɛ. Kyerɛ deɛ berɛ ano Yɛn nyinaa, yɛne no kasa. Ɔno na ɛso ne nneɛma. Awadeɛ a wale yɛ abusuani biara nka ho deɛ, ɛnyɛ awadeɛ. Ɛntɔ so bio, na yɛn nso maame de nsa kɔma yɛn abusuafoɔ nti, nsa no da yɛn abusuapanin dɛm. Moate? Nti asetena no a wɔte, yɛn abusua deɛ, yɛnim sɛ awadeɛ no, agu. Moate? Enti sɛ Peter na Nayas wu po, sɛ deɛn na wo po, abusua no deɛ yɛne mu, biribi to bra sɛsi a Nayas wontumi mma hɔ. Sɛ moate? Nanso awareɛ no, agu aka. Nanso deɛ na wopɛ sika peewa no, nti sika no twa berɛ bi a wopɛ, abusua no yɛdɔɔso yɛbɛkyɛ tua. Amen. Aha na na ehia me. Aha sei na na ehia me. Wote? Wɔse ɛnɛ Nayas ɛne Safo ɛtena ase na biribi si Safo a Nayas ntumi mma fie hɔ. Abusuafoɔ koraa anim Nayas. Ɔse asetena no a Nana Yaa teɛ no, sɛ nkrataa na wɔn pɛ o. Ba me ne wo nyinaa bɛdi adanseɛ sɛ nsɛm a aba abɛgu dwa mu a bloggers no bi abɛka ama me ne wo mmienu ateɛ, deɛ ɛtrɛnde wɔ WhatsApp so a me ne wo mmienu nyinaa ateɛ ɛne sɛ, Na Yaa yi awadeɛ a wɔware yɛ korɔ no ankasa akora ketewa a wabɔ ne bra atwitwa ne sini kakra ɛnenam Ghana ayɛ ne koli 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 kakra atumi de atɔ wantɔnkyene kaa bi ohunu bɛrima yi ɛna ɔsan tɔn kaa yi Germany yi a na yɛ ase baeɛ yi me ne mmienu deɛ ɛbɛtɔ abɔnten ne nneɛma a yɛate bi ama na atwam sɛ na yɛ ase nankasa koraa na ɛsan de ne ho baeɛ because ne kunu te baabi, ɔno nso te baabi. Ɔtry sɛ ɔbɛba abɛka ne nsa na yɛ sɛ wohwɛ sɛneɛ bɛrima esi dwaa n'anum esi kyerɛ no a wankyerɛkyerɛ yɛ n'akɛsesɛm na n'adwene yɛ ne sɛ ɔbaa ne mɛto ne da. Mo deɛ mmarima no a mote aburokyire na mode mmaa tena Ghana na modwa mo anum kyerɛ mo no, na nso moduaduadua bɔkyia mu no, mo mo hu sɛ mote aburokyire, motete one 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 bedroom na monya akɛsesɛm no a moma kuntunkuni so ɛdede nkapɔ akɛseɛ akɛseɛ ɛtete bɛɛbɛɛbɛɛbɛɛ ɛde yɔmɔ sɛmina twetwe mo tiri bɔgaku palifoɔ a mote aburokyire moka nsɛm akɛseɛ kyerɛ maa wɔ Ghana. Yeah, fellow Ghanaians, yɛfrɛ me Theophilus Annan, the Doubting Thomas. Mewɔ anigyesɛm sononko bi de brɛ wo. Deɛ obiara pɛ ne daakye biara no, ɛno ho adwuma na ɔyɛ. Sɛ wopɛ sɛ wo YouTube daakye anaasɛ wo social media handles no daakye yɛ perfect deɛ a, then ɛyɛ baabi baako pɛ. Ozitech, ɔhɔ na ɛbɛtumi aboa wo ama woatumi advance. Na meka kyerɛ wo sɛ Ozitech, wɔbɛboa wo ama wo social media handles no nyinaa akɔ so. They will boost it for you. Ɛyɛ Facebook, wɔn bɛ boost ama wo, Twitter, wɔn bɛ boost ama wo, TikTok, wɔn bɛ boost ama wo, Instagram, wɔn bɛ boost ama wo. Na deɛ ɛda wɔ mu koraa ne sɛ wo YouTube no, hwɛ, ɛba no subscribers, wɔn bɛ boost ama wo, ɛba no followers, wɔn bɛ boost ama wo, ɛba no watch hours, ɛno nso wɔn bɛ boost ama. Ɛnyɛ sɛ ɛdrop o, ɛndrop, beebi a ɛwɔ na na ɛwɔ. Na so obi san subscribe a, ɛsan ade up. Wompɛ wei na wopɛ dɛn? Kaya moto mu anaasɛ dɛn? Na meka kyerɛ sɛ ɔmo mpɛ sɛ ɔmo make money ɛwɔ ɛyɛ social media handles no mu, sɛ ɛfa no YouTube o, social baabiara ɛwɔ social media handles no deɛ, me se Ozitech ɛna ɛbɛboa wo ama wɔ make money. Ɛma wo nyɛ mmɔbɔ, every month bia you will make money a ɛbɛtumi asustain you ɛwɔ abrabɔ no mu. Ɔmo bɛma woanya from zero viewers to ɛyɛ 1 million. Wompɛ wei na wopɛ dɛn? Kaya moto mu biom. Sɛ wopɛ Ozitech akyira kwan a, ɛnyɛ yera kwan koraa. Ma memfa number no nto dwa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a bɛtumi afrɛ ɔmo na wopɛ sɛ wokɔsua anaasɛ wopɛ sɛ wo boost ɛyɛ social media handles no a, wo ne ɔmo bɛdi dwa. Ɛyɛ 0598 697619. Me repeat number no de ama wo: 0598 697619. Ozitech anaa ɔse you make money every month. Ɛyɛ yɛ sister yɛ na yɛ asensɛnsɛm yɛ a yɛkɔ kɔ tie yɛ ɔne yɛ ankasa, ɔno ankasa ne kunu a ɛyɛ yɛ maame ɛyɛ ngɛngɛ so de n'ano aba bɛtum bi. Yɛhu Mesia nsɛm no esi ɛkɔ paa ɛwɔ ɔman Ghana mu hɔ anom sɛ ne anim sɛ ɛyɛ dɛn akea ne kɛ ɛnto asa asɛm yi bɛkɔ na wie yɛ no deɛ na ɛn deɛ ɔkunu ne ɔyere ida ɔmo bɛbom because bɛrima no si nti ɛyɛ adeɛ a ɔne ɔbaa no ɔmo nkɔ court ɛnkɔ nsensan biribiara. Na mpo no sɛ ɔmo nkɔ court no kora mpo, ɔbaa no nam na ɛn deɛ kyerɛ sɛ ahoma yi ma abɛɛ mu a ɛfɛ bɛwɔ so ne ho nsɛm bebree. Na abusuafoɔ, saa nsɛm wei yɛni bɛdi akyire no, yɛde mu nkyerɛmu ɛbɛbrɛw akyire. Kae sɛ social media handles no nyinaa no ɛyɛ Attention TV, nti wobɛ like, wahyɛ na wacomment ɛwɔ yɛ videos no nyinaa so. Subscribe to our YouTube channel, Adom Ebu wɔ wopɔ so, sɛnea ɛbɛyɛ a biribi biara yɛde bɛto hɔ no ɔno ayɛ kane a wo nsa bɛka. Wohyia mu abɔnten a, frɛ me Ɔhemaa Ekyan.